You, Tete will be can, Tete will be chere. Enye fa na wobe fanko, ne mum wobe fumaka ho. Ago, me ma wakwa ba de ba Tete will be ka jumedi so. Me ding di Jimmy Hanks. Ya sanga share biu. Ya rebetu ya yenga kenkan ne so. Nanso ansa na ye be fiase no. Me de aseda kesi ma Bureau of Ghana Languages. Won homa ne ye rebekan yi. Efe me de aseda kesi ma cdfi.net. cdfi.net ya ba ifu bia ibi a wodi gwa wo ho. Sa wo pese wo ton ne ma. Twa ne ma ni mfonini na fa kogu cdfi.net. Na won a wo beto no mfrew. Na woni wonni gwa no. Won so wo pese wo to ade a. Sese kroma ye beja insu to ne ade. Inti tina wo fi na dwudwo ho. Ko cdfi.net. Ko pensen ne ma na e wo ho ni mu. Na ne wo pe bia to wo ho no. Michia mu amuhwe dwumadi nyina. Ni chichiu Owura Samuel Fosuba, Mrs. Augustina Owusu, Michia Owura Bernard Kojo Asiedu, Stefan Ayamwa, CEO of Sabis Kitchen, Omani Theophilus, Joseph Abbas, Comfort Ejapon, Mirefi Udia, Facheme. Yo, yemfi ase, Ɔba Bɔne Dane, ti ebiesa. Enefi dane na wotwe awowo akoko akofi. Na eja preko ahyehye se obeyi ena amabruwa efidan mu ato abofra no din. Opanyin preko akoto record changer foforo amasa abedin tuyi. Mrosa ne snap, bia, fanta, ene ne ekeka hode. Bria ne yire yefudi abosomi nsia pe na ototoy. Nsefufu nso wakoshe inhina nanwo obetwani kwame nimbribi ho. Asanumfu di adanse se obetwani kwame nsefufu de. Ense bia ntunu wokubase ho. Bria onyamfa nsa no nnufie no na omanfu ahia retwen won kwankwani ase a obiara kura ne kura. Se onyapu a wo boje ni so se ohimpon bi wa ho anye hare no na ne awu so yara nen. Ya opreko na eja kwasi asa wa ne na kwaachewa bedu jojo. Wo bedu ya nche na bruwa awofo opanyi ya omanso ene awo adwo afodwo nsufi bedu krom bedui. Eja sa wareba no oni ebusu apanyi kwadwo nsia na ebai. Adofo woto nsafre won fi akwantumu no nyina bedu ya oda enwumre. Saada no pani behwe ya opreko fi srade a eson wujam semode a wobo anansesem a woto asawa horo ne nsiri hehe a woyi gu fem na esewani preko namfo no je na ahoho ani kakra no wosre kwan de odomankoma nnompe kogu wondabre adechi anopa no impanyi a worebeboa abedintu no hia mu preko namfo baanu a eye kwadwo nimo ene kwame asensu nso bai preko de na wofo ene ahoho nkai no chiechiai enu echi omawo de konko nkitwa bien a insu wo biakomu besi ho efe ebusu apanyin kwadwo nsia je akokwa no a oda ne nena kwaacho asre so no preko kan se ode kofirito na akra a wofra no nimako no efe oso okra ne nsem no satumpan biako eni sikasi de aduonum se nia oderito ni din no na anu si no akransia ma wo hwie nsa no bigu konko biako a hwie nim no mu na okan se kofi ni mako waba atena se na emekire fewo nsa nko ode nsa no bi pu na tifi na ode kakra kan na anu mprensa se kofi ni mako wuse nsa owie eno no osan fa konko a nsu wom no na odibi kan akokwa no ano mprensa sa ara se kofi ni mako wuse nsu a nsu ebusapanyi nsia to akokwa no dinwe no odan no hye ne nansa na oma wo hwie nsa no bi man no ma odi yi apai se twedi ampon nsa asase ya ampon nyinamwa nsa abosum mpempem abosom haha nsa esufrao nsa
oyoko nsamanfo mumeje nsanom nana asarepra je nsanom mefre obiako a na mafre mu nyina enye boni bi inti na mefre mu anopei moara adaroma na modom yen ya preko wadu ni mpanyin afeso ma wanya ne hokafo ohokafo no nya obiara se moni na amabruwa oye ya omanso ni adwo afodwo asin moba wo hye mu a wa ma yen oba berima wodi no bu oman a eyeye na ye hye ha retu ni din le wo kofi ni mako yede abofra retu yi yesre se gina abofra ye echi gina pa na onyi mesa wonsu ma yenware na onye otitiru obesi yen anamu egu yen nsa daache ofi ha kusakuso yesra hoden ni ahonya nyansa ne nkwasenten ye adwuma mumma emra bebre munhirehira no kusakuse obusuafo mpe yiye na ode ani bone behwe akoko ayi no mumfa hama nsa no nkoto epuase o owie no begwafo no ma no monikasa wo hye no kasasa na efe wo hye begwafo no nso bi preko ma wokota se niema bi besisi gwam ho efe ofa na adamfo asenso chiame na okan se ochiame tiema entu begwafo na entu me yiriburu ase obo ade adaroma waawo afa ne ho afa ne ba ma ne yerifi no tan mikura mensem abofra no kete ni sumi bokiti sapo empopa ho nkufrowa powder seminehwam ene ntade ahuru du efe mikura ntamasro ne fem ahuru enum brode atifi abiesa banchi atifi enum mrosa tumpan ene niema ekeka ho a muhu wo hayi ogwan sapati yi ene sika sidi mpemnum se ni amede rifi meyire tan de ayi oni akokoa no aba ediwonen ochiame no de asem no to gwawie no begwafo no da preko ase papa se weyi ne ho edi se oberima efe begwafo no nso che bruwa ne ne bani makoade oyi sori a sidi aduonu ofufuru sori a sidi aduonum ne ade no kwarim wo hwe sani ana sikari de ahim ogwa gwam ho a na ya ahomeka dodo opanyin bi akwa a wofre no katawo de so ma asem bi suse moti se wahwe ahode mensa wo bobrapa akra pa wo de bu ai se akra na mofra sem ben na wo kan obi betimi ahwe no jama wunnim no yiye ane na pa wo de wugya chinye saa akaka binsem a odi wo ha na onye obi nkan kire no odi ko bobrapa wunim se hodi atantansem ntwa won ani so wo so ko nsanse koye huhu se obiara ntumi fa na echi nka fem ehwara na wo sabranti we bi sorry se oni no bebo ani bri message na hore bese na no refre ni nuro no amnum hara na abranti no to twere hyew bi wo nani asese po nani so pa ja na ehwe a ohwe fam ye biako na ni gira pa ne fa he kremo ato nsuma na ne batakari oni no nyina na ehwe fam wo kamfo hwe abranti no hwe no de na anu twitwi fam enya no bi ni enunti no so yare no wonko obi afum da wuse wonko ni okuafo eno na eda ho no efeede yen hu beto yen kakra wo krom ha da obehunehunu aye no mepe wo de meko akofre damfo no aba ansa na wo betu gwa no ya preku na ja da abegwafo no ase papa wo odo wo yi edi ene mu ahoro a wode bo a won no ho preku nso da won ase na odi si so se worebeto opon na ebefiase awia no ngabiesa nti otun sahia obiara abedin tu no echi miepi woye preku ne bruwa adofo no bebo aduane ano esane se mukase ho swanti wosisi abo ebiesa sara ebiesa wo ediwo ho
muka biako ye omode biako ye fufude ena ne etwa to no nso ye nkwan de bria e biribua aduanua no na afoforo retwe nsu ene oja bafie ho sawu ko hu aduan dodo a esisi jaso ene nkwan a enisrade sochi na anankum di mu ahurusia na wo kon ase toto ebe ono ebien no na wawie aduan no esiesie di wo ho kama efe won a woto nsa frɛ won no yi won ti edi miako anchakra na ofie ho aye mato wogusuri bonyom na worisaw no woti egoru bi nka wobehwa eye egoru bi a wofrɛ no misumi wudem a preko frɛ mu no ekame aye se nipa no nyina de asaw kohia won sa egoru yi ye mrante ne mebaade a wonworo ho kra osrampaya ena wota egoru dije won ani ne edi asaw no mu akoten ne se wo chiachia wo pa enti edin a wode frɛ saa asaw no ne se wo tamfu sua wasawa o chiachia ne pa chini a preko yang ni dono se we seba oni ntama wona sen na dono hye ni motuam na ori yang a wode wusika nyina abeche no nede worebegoro ama wonche ne kafo yawo de ahye no enionyam won nyina atena ase wie no preko bue nhyiam no ano se ejanum ne nanom mrante ne meba ye hyem wa ha eye me ahohoaho akese se da a eti se abeto yen obi bebisa se na jejeje yase ne den you esese basa eye me se munyina ni mene me ho kafo bru wa setena mu nsem emu haw ene yawo nyina seni ayehwehwe oban frihia pi na obade ene mu adaromenti yenya bi nne no esese yengani je enani na wotwe a meyire woe enti anopa no yeto abofra no din ye amane no nyina ni ayede risi abedintu eni tamfi no so ne aponto yi sebe meni mabusuafo nkuto hyefie ha je yengani a enyefe enu nti na ya to nsa fra omanfo nyina se wo mabua yen na ye nyina nye yengani medamu nyina se sanmamu akwaba kasa no achi wo fi ase hye nsa no sabre no na record changer no rihu nyom mrante ne meba no bo bum ko gwam hokosawe won a wotete ho nso se wo bo wonti nko arani behwa defo akosia mansa ne ekua pasem ti nchen baabi na wodi nseku akosia efedi na mafuru ye bio hwa sa obi awore sawo ekua eno na wori kan boko yi yembre so a yekokente dance nini yembre atwam wofra ye ntetefo nanso akosia ye ntete niema no pii yesen na mafodi wohu se na nse yi me ba no pam ye ntete kabanu bi wo se wofra no sankofa you tete wo bi kan tete wo bi kire enye fa na wo be fa nko na emum wo be fum aka ho ekua mayenye kom pe ba bi ntina na ye nya amane bi na mafodi esono won asem ensanom no mu ara wochiche nkate a wachiw eni atwomo a wodi esikire sam achiw no papa bi efei wodi aduan no ankasa taito won a wodi fufu no woma won bi na won a woni no woma wonwomo ne fro hwehwehwam bi edidi no chi no woma akwan se obi wafutu sem bi a otumi deba opanyin bi a wofre no kwasi amane na odi kan kasai ose enuanum a yehyem ha neye edasono wonku okubase ha efi se mani fi mihu tamfi a eti se bi da kakra mi wode ma awarefu yi ne se aware ne kwan ware enti na wofre no aware emu wo ehinta sem bebre a odisini nwi asete da semo aware be yo erinye yo ejina manka saso esesenti ase ba mo aware mu monkai se
eni ne abie nyina bon sɛ mo baanu nyinaa yɛ mo ho anyansafo a aware no renkɔso atwe abien browi sɛ mo ka mo ho bomu a ɔtamfo biara rentumi ni mo so da nnua a ɛbɛn na etwiw enye den ara akasakasa besi mo ntem de nanso eba saa mo ankasa mo nsiesie wo den mu munsi mu ntamago nhata wo abonten so da momma odontina mumu na obiako ehia asem nye ofoforo de nsu bi eno ansa na asumdwe beba aware no mu mesra borbori nhira mamo ne kasa no echi nipa pi sori de afutu ahuru pia opanyin kwasi amane de no so efe wo ma akwan se obi a owo bribi de che awarefo no famra okasafo no no ensi na achede ne tuatua so wa oyi ba sidi aduonum ofoforo ba sidi oha na yesa kensi bi obiara pese oyi mayebro ne yonko de so ade che no gusu no misu miwu demfo de won egoru no hihye so bio pe ni behwe ho nipa sawo yara kosi se ntama ne ntade a wo hihye nyina dan fifiri nko ara asaw no gina mu saa kosi anwumre no nsia na wode dwumadi no ko awie saa na jonara gofuma no sang de goru no ko gina abonten so goru kosi odasum krom hofo di adanse se tamfi a eti se bi makuba se da yo kenkan sam nenen aha na esi eya kai se ube subscribe o subscribe a bodon na ewo ho no na ye de sini to ho a YouTube abon kai efe eya fasininum na wonamfonom ene wadofo na like da se na ye share ye de ti eto so anan na ebetua so makram